Attention TV na wani gusua wo hwe no babi biara wona bia Attention TV edwa gusa phone so say no bia na wonya daje mpo entena o TV echi enhwe na mo Attention TV de na babi biara enti na ye online TV no enti babi biara wona Attention TV edwa gusa enti ubora YouTuber subscribe pen afi what the notification so waso enti anytime bia bibi for bia enam o mind na mu ebeba no obe say obenya notification afi what you me ahwe fefe se ne se na afata afi obora Facebook so ampa ego on ma ye bojuma ye bogusa into like here page na ye Attention TV so still Facebook na obetu me nya ye nsem nya Instagram Twitter na asefo nyina ego aye bo adwuma den e de asom se ye masomfo bidi am so Franco Aku Asante ene no nsem foforo a etwa egu ne se galamse ho nsem no egu so aye ka e ho nsem abem se emre bi ni na se na kakra etwa mukoni Attention TV ahwefo ehunu se ampa Orabi anas MC friend say Georgia Jiri awo Western region mo ya manfo mo no adwane pa ni senti ne se galamse omugusu a na se president gusu a o twagu se esa galamse ni sa ne ma esa yensu ne no bai ne na ade no sa yewura George eguso di sa adwuma yi enti o cemetery na se fo nyina wo bu ni nyina agu ni senti se ne se o pese odi nyina ho nyina be de galamse site abi ahwefo kura hu se na enkoyie ensuo ne nioma se odi frafra ne ho no ma chaka ne asai ne enioma bibira ye basa enti we na msa nso enti no ye de to ye president anim anaso mo so ebeka say o mo sere president so onye bibi emfa galamse no enti eba ne sa no ebe me say ye president abon ho modern atie sign so ono kra betena so previously no o me hunu say ampa obekoso abo ye o man hu ban amasa galamse ne sa niema no nyina small scale no nya ni na ba ye ngoma mu na afi mra abeda ho no motumi adi sa niema nyina ne se o mo beto ho nyina so enti e ban so de apose for kro gumuma eyo mu twa ne magui pa ma nsem so anase ne galamse so betwa bananse bam sa hompo no Western region Central region asefo account enti e ban sa no yewura Nana Adodanko Akufuado what the enkrata bi by enti ene anase da sorry ene te se kwaje opon kroma e de sema betudwa ne press statement so what chere se yewura nso age nsema kan nyina atomu ampa se galamse ne say enema pa e man Ghana mu nsuo no baye ne asase say no ye funtuma asase ne say sase ne niema enti edam sa so to wati asopamu wayi mmarima ma soldiers mmarima yamfa positive ma this time biemo ya de mmarima ma pa eba ba biara ye sa galamse ekoso no enti yensuo ho ne ye no baye ne ye nsase ne niema no president say ampa ba bia don de asojafo ba 200 asoja fo be 200 obejam nyina gumu no motumi akọ na babi biara ye galamse fo ehye omo sei ye no baye ye nsase na afa yensuo no obehwe na nyina watumi atwitwa so na oman Ghana yatumi afa ye ntoma pa afira enti e ba ne sa no ye nipa 200 babi omo start afiri no River Pra wo Central region na afa Western region omo kọ no akọ modern say enioma ebekoso anase enioma galamse ekoso ono nyina no ombetumi asini nyina ho kwan na afi insure ni atumi abeda on clean obi anya insupa atumi anomo na afi omo wi ambesa toa so enti omo ye ne kakra enti do region ehunu se enema bi anase galamse bi ekoso wono ma asoja fo no so e krado se omo no besi ani pa na motumi atwa sa enema nyina eto na afi Ghana atumi afa yentoma pa afira enti monkoso anhwe Attention TV na neema pa ne neema pa efa neema hu nyina no ebetumi ye de abesom se ne se na efata bidin amegiso bi me Franco Aku Asante